Medafopa ete say megiri sa ho ye ma me no mienu enne Nyankopon ase se ode eneda ya kye yen se ye mu bra emfa nhye ne nan monyam onyame nhira wo mfie so no wadwuma so wate onyame nkwa ennoso wo so eneda yi me ka sembi na media yemfanto amanye nyinara onyame oboye no oboye mankita hodie Potokasem ye can say we are socially gregarious. And to nipa bia what ya say? E say wusua kwa fa so edin kita ho. Empo wo fie mu o montene so se wo kwa fuo mu mpo se woni nkrofo esua de abomu se woni nkrofo ye adwuma enkita hodie e na epeja onipa ye kra enu nti na nipa ye bone a ye de no koto afiase etwini finipa ho na wa ebosa bonso obi so yare bone pa na say yakoma isolation na wa ebosa ankita hodie epeja nkonimdie. Let me repeat it. Sweet and good relationships ensure progress and prosperity and fulfillment. Sweet and stable relationships ensures fulfillment. Ema onipa wokra eto yam. Nemmom nipa bi wa wo hia no a ono no nkwan ni timo ponko ne bre nko ene timo ponko enti oni nkitahodie enkoso yie onipa no na brabo mu wo bre na brabo mu nioma atwa mu no ene emponi sua hu no osua ne nkwada abre mu no onim nkitahodie akwan wanhwe ne ye na wo hia nipa kro no a ono a onim nkitahodie no odne susu anso be sraw fanse woni obi ye adwuma na ase wayi nani ahyew so abibi abedu adwuma mu ho no na wo dwen se nipa ya meko hia ne yi ho na adana ade so ama enye nti ya na me de mesi nkete ka se woni obi wa adwuma mu wo mfie mu a pekwan bi na nipa ne ndi nkita ho na ma nkita hodie enso ani enye fe sempo oya no ayese wo mpewasem a ono na aye wo de wo nyese wo mpenasem munsi nkonwa krachie ya na ewurai hwe enipa yense hwe dan kwama mekọ so beko ede ne yagina sase so a ma yentrase na yenhuru simto a wo yenkita hodie mu ebia na mekasa ebia na matare hyem ebia na meni ye obi na wompa woyi mu kyerem a na mayi afiri ho na afi yetimi atrase nuanom ne nyonkopa nyese ohumia no akunkon no amuna umuna wani bebre ba akokora na abre wantam na umuna wani mu no na meso na ehamie na udi bitterness or your dia shawakuma enche no anya hypertension meso so ani me twa so no wanhwa na so ama hypertension me mpanisa te media meka ne se enkitahodie emankunimdie enkitahodie emanipa ye ho sane yen enkitahodie ema empo emfaso ba nipa brabo mu na nyenkitahodie keke enkitahodie ejina ne oma miensa so ejina no kure so ejina opepa so na ejina odoso emomu ni obi di nkita ho obehia ade bi efe na emotional intelligence atinkamupo. When I talk about emotional intelligence, it is the ability to perceive, to reason with, to understand and manage the emotions of yourself and the emotions of others. That is emotional intelligence. Se owo tumidie a wo hwe ehunu atinka efri mumu efri obisumu na waye nkete se sa atinka na eba na mefa kwan a metumi akwa no na mfa nyoma bone ma onipa ya atinka na Kenya ye your friend emotions, the electronic energies that move you. Emotions are the internal electronic energies that move you to do what you do. And then motivation free. And I want to study your emotions at every given point in time. I think about na wo I think about na mesomewo. I think na ebobra ana ehira. Se ebobra yentimi ninkita ho. Se me bomodi ana me matenka wo yemu be hira. Obi ofini fie ba bufo wonu dada. Obi ofini fie ba oye obi wonu dada. Obi ofini fie na ofini abrabo ase nyina oye odie bi eretete no etena koma mu nam nyina oye angry bird anoma ne buafuo. So wunim na kontra na duane ho obawo. Enipa bi abrabo mo wana dan jata. Ebi ye sonkonsuo. Ebi ye ntontom. Wanhwe ne yo obawo.
Name wo mo ho ban firi wo ho. Na abekora wom na wagya sa suban fi na wo mu. Na de amede gya wo no se ekitahode bi a wodie no nyehunu se ebeya mfasode e de ama wo ne onipa kora no ne boku South Africa no. Eba no mfie mu, wo adwuma mu, asodan mu, empo bebia wo bia no fa ekitahode se na ye abrabo fapem. Life's foundation is based on stable relationships in our homes, at our workplaces, and everywhere we go. And when relationships are solid, our lives find meaning and purpose. For God is a man of relationship. And that's why ye boniti anokrano odne doba Yesu Kristo bae. Se omewu no nye nkwane ensamfa ne nya twakabium. Ohu Nyankopon. Ne do ne nyina kire say he wants to have a relationship with you and I. Ada wo de oni obi be yaka. Akayo eye bonsam su. Empapemu eye bonsam su. Na empo abufuo so eye bonsam su. Fa ni je na dey. Na fatimu papa na dey. Na ka kire obi oben wo se menua. Ye nse hwe. Odo na me wo ma wo. Me do se Nyankopon do me na. O kan say ya da bia asomdwe e wo ya brabo. Meja ha na maka kire Richmond. Na maka kire Mark Weber. Na maka kire Jawa Bakampadu. Na maka kire Jonas e wo camera. Osmosis e wo sound. E na adom adwumafo nyina se me do mo. Na wo a onya amre hwe me so de me do se bibia wo nya me entina